Anuanom ni adofo, yamabu bia kwa aba ba Jachie. Jachie ya Asante nkuro to ahodo no mu baako a ewo Bosomtwe mansin mu. Abra Asante mawura ma kwan ma Baffour Kwaku Amoateng IV 9 si bibi kire no apɛ. Ode anisoade hunu PC na ni so. Ne titiri ene enwumasua. Se ebe ya ebetu mpon awo Jachie ama ebi aso Asantema so ama ebi aka oman Ghana nyina. Esansa okoma mpon a betima wakola to wonum wonfiri mampon kro num enso be university saa so na mpese Jachie nso eye timi de mitire yeye me ba Nananom etimus eye school no amna do secondary school kese dia kan say what's the pe nursing training and as a college of education and so Jachie ne pram so ebe no na pram so nursing training about yes was a meeting bomb say me college of education ebe Jachie krum and na me ne mpanyimfo any party tiwa omo Jachie a we no mu share na ye meeting na nyina ya adwene ekọ benkrom say o say ye no man ni share na de to omonim na ye nyina so gitu mu say ene ne tesade a ye mfa college of education emre Jachie Enam science Baffour Kwaku Amoateng IV 9 ene Jachie Nananom atenakonya ene empanyifo ahodo a wo mo Jachie nyina committee pa ho se obesi college of education eye school pon a etete teacherfo ewo Jachie ama aboa manwumasua fa ntoma pa de afura eno na me ne Nananom hyiaye ene empanyimfo bi a dipatitiro a mo Jachie ye nyina hyiaye ne ntiminya enipa edu a obi aboa me 500 million 50,000 in this case, ye kabo mwa ye de chassie. Ofe Jachie a mpanimfo bi aba adikan ekọ eye ngumasua ho anamon bebre yen ne mafo inso yenya so emfaso bebre baako eye secondary school ba Jachie na aboy bebre bi me ha mani enka semo a yenya kura no nipa be ahanum wo ma wi university a wo mu free Jachie wo mu call Jachie pram so secondary school yebenya enti se secondary school no edimfaso kasiese abre omana sa na Baffour Amoateng otoso 9 we Jachie-hene ono so betina konwa no so ye ne se ne enwomasua asi aboa kuru no ono so ye bibi na Jachie nchirima nso benya so mfaso eno na opa abajaku a omo trance adwendwen sa college of education yeho Baffour Amoateng eba emfi bese insiani abon homodin papa am ya dwumadi ahodo bebre na enkankan se school ay training college a yepese ye ne Jachie krum ha no kwasem se na abon homodin adem faso de kese e de bebre ye me ka bakosem bia na Jachie any secondary school ba oman no na ka mo bomu ye communal labor ma ye benya pass na ye mu bi mfaso ye nya na etifie na ekọ se nye se yan atimi ye suku a enka nya se ne enka ye nya scholars bebre e okrumase no enti ya dance ye ma yen se Nananom Roma yetimi ye se school ya mfaso de kese na de bebre oman no nipa hodo bebre a obewie school a omuntimi nkọ ba bi foforo enkoto asoro ombetra krum ha ya atimi akọ school na medin kan ada Baffour Amoateng
Jachie-hene ase sɛ onya ani suade hunu kɛseɛ na ɔda susu yɛ sɛ sɛ yɛtumi de college of education ebe Jachie a ebema Jachie mpuntuo no akɔ n'anim paa fiti aseɛ ɔbɔ yɛ nyinaa amaneɛ yɛbɛtaa n'akyi yɛfiti dwumadie n'ase yɛduru baabi ɛsɛ sɛ yɛduru deɛ nanso Jachie man nyinaa mo adaroma mo abo modern aboa ama mpuntuo a ɛfa a school yi so no akɔ n'anim matena konwa no so akyɛ bɛ sɛ fie aduanan na ekyir na ye baayɛ no school a na ɛwɔ yɛpom ha ana sɛ Jachie deɛ then one Jachie Primary Secondary School ɛno sɛ no atete enwomanimfo bebree ɛne akunim na yɛ nyina yɛ fa adwene ho sɛ dabi sɛ wɔ secondary school wa ha sɛ dia ɛna na wɔ sɛ yɛnya training college enti adwendwene ho no na wɔ sɛ wo mo yɛn sɛ bɛboa ama yɛnya school no ɛwɔ Jachie ha deɛ ɛma motivate yɛn na sɛ ma yɛn kranche kɛseɛ pa sɛ sa project kɛseɛ yɛde si yɛn so bitima yɛn sɛ yɛayɛ bi da yɛn nananom a ɔmo kɔ no dodo no akɔ menyini sɛ ɔmo start Jachie Pram so no ebi ti ase na ebi ti ase kura de meka sɛ mpanimfo di anim no emre bi atwa mu no ɔmo so ka ɔmo ti bɔ ho saa mre no kura na sika ho odene ɛne ade no ɔmo de ɔmo ho odene start Jachie Pram so on a private level edi yes communal labor saa timi de see secondary school kopim say abandi ne sabe so mu ye nananom abeye bi ekọ enu na ama eye Dr. Saya Oduchum Simon Semensa former regional minister na ono ankasa baafo no nsoso omu course school ni bi a yehu gina pen a edom kokko gina ye na ye man bebre wo ho a omunya teacher training no say ombeko akosua de a ya na ekwan no eware enti nanane ne mpanyimfo tena ase ye say adenti na yenso ye won saase wo ho na yemfa bi ma oman no na yensi teacher training enti wode beto oman no nyina ni ma oman no gitumu say eno so ya adwempa enti on beboa oman no nanam beboa oman no ne ntimi nsi sa teacher training no enu nti ema opa akwabranto say yebedi di to nkakra na afeso a yabo afode e de aboa ama school ni atimi asi da de Asantehene e de Jachie ahye nsa ne na ni so ade hu na wode abebo Jachie wanya ama ne ho woye makuru no ndi aseda ne yede da no se nyame ma no ahoden ne wonfa nu enye ne botaye opese wode ye ne na ni so ade hu no ntimi mrem ye hwe Botswana na omo pese mo si university de o mine na ne se obibia de ne nantwie beba wa hwe nantwie bo mu duro na omo de AC university obitimi bese 9 enum ensia de wonya kura baako na de kɔ de Botswana fo keka bom ana omo de si university a Botswana te wo ko si a wekɔ no na nantwie mfonyini esi hɔ de message Jachie na ne se no kwasɛm ne se ade yeye no yen chilima esom faso no na ye hwehwe said na ebi mo eka no Japan se ban abebo Jachie pa 1968 ye hwe said esom faso a Jachie man enya sebe echen eye abe na papa no so ye obi a sebe mpraduasa nani mmre oman ni sika sebi agigiska na afa ne nsam onso oman ni sika mu enti wo ye onipa bi a medi no ho adanse se opani kuro ni ye se kuro no ebetumpon na kuro no agidi na akɔnenim se enche bia Baffour Amoateng betra konwa so mfiensia kɔ na ni so ade hu kɛseɛ oba adwumadie bebre ene wo ye boaye odika baaye na isum Jachie ya na daroma omaye kwai ama ye kɔtotɔ bob nia committee chairman medi animu ama ye bob no makuru mu ye hyan kama afa ye toso bio na dawo meburu na kuro no ekwa ne dem ono a eboai ema okofa excavator ema ye yi kware tum a bibia koso wano oba enya de ketwa kra oba ye wode nkabo mu odo ne ntiase ene kroye mfiensia de eniema bebre
ana Baffour Kwaku Amoateng IV otoso na Otumfuo Kyeame pani awe Jachie-hene waye ede ama omen nche bia be mfie miensa atwamuni na Baffour Amoateng ne Minister of Education ema yeti se omo pese omo de College of Education eba Jachie nti yensom yemwa omo nti yeti committee a yehweso nti me na me chairman edikai no ye share bosenka school no yebebie nafe but de na e ho ne se nanka ye koji obi dai na ye siesie na ye de ahyase nti bra adwemba se wo siesi school no kra foforo no e che se amasa abo no yentimi ani so ne che se ehia se yenyeska because ojeje to na mfanse yaye be emprensa ye ya yenya be 100,000 a year nanka ye de ko siesie edan a obi asie ne ye de aye nanka ye bakoba se ye de esi dan no de na entimi nwie enu ntina adi be mfie miensa eguso no nti de be sra manfo ne se omkoso moa na enye dan a ye besi esi kasem wo mi se omobre former edin nsi otonso former ayedin denso omomre committee no no mu de omkoso anyi bima bi se dana esi no so obi a what time bia o pepa bia o de okohwa obo nse sika no de ya adwuma na so na enso ye fi se ye si dan no preko ye se ye ko high obi dan anase ye ko fa dan bi foforo de di kare hye omo bo se enka abrosa na esi abontim ho nan ka de be ye enso inspectors no bae no omo se wo ya abontim dodo nkrofomba ka be bo mo to mo amia anye na o se ko pasase na esi enti sa nhemu a yanya ya de na mfie miensa no ska ye nyina ye recorder no ye nwie enti omo koso no mo wa no wani mi se dansi ye de eden ubi a wosi pie ba kwa na wosi pie mi no ko nti de enwo kasete nti se wosi dan kasete se school ya na ye ntobo a wo mi se kakra de ti mi se nya bia ba bedru bibi no e bewie Jachie-man atete anintire ne atitire pii wo ngumasua kwan so poto kasem yebeka se Jachie is an industrial hub of Ashanti region. Jachie basic schools bebre okodie etwasora senior high school na say secondary level na ye wo bebre wa ye wo Jachie Pramso ha ye wo St Michael's TVET e wo Pramso kwentiawo ye wo another TVET can no friend disabled school and also with Jachie ye wo say educhum senior high and also with Jachie ye wo schools be na asenum ene wo haza enti na say akoye say e wo say ekoye nim enti say ye pe adesua mpunti odi a na wo say nya tertiary education and say tertiary institute na uhwema na say college of education any ade here because Jachie fo ma no dodo na Eco College of Education can any friend teacher training college no dodo na Krokari Offenso Wesley College sa school sene St Louis na Asante region wo haya omoko ye potem ha nyina College of Education ba Ukraine entina say wo say wo hwe area asenso a mema wo Jachie ha College of Education ya Baffour bo ne suade hu ne botaye ani ne tribu power pese ono na penso wo ye ende bia wo kana sense sede ne nananom be ye bi ajanuma de kan ye bi sede saa no nso beja wakone nso wo kwa na ye ono ne de ne anase aboa ama ono so akase Baffour baaye no se no be ye cause de bia wo ka sem bi se bi na ye ana ono kwa wonya opportunity awo Japas Jachie Francis Secondary School ye mintim for titufo a the ministers e free nyina ho no free by enti ono so we si ne so na se yetumi ye College of Education na ebema dachi bia ni na titru ne mintim be free maba ama Jachie-man no enya mfaso Mfoni a wo hwe yi eye College of Education Nananom Jachie-man ene adofo ahodo pii aka bomu a wom esi ama oman no Within the Dr. Ebenezer Owusu me so me free krom ha de na so na na rekwa mpimti ma me free ha e krom ha me di agro
fi edu no na de beka fa project hu se yes ase me nitua ye ko pass ase nyina me ko bi it is me di mu akotere na de beka fa ho ni se sa ede so ade hunu na nana Baffour Amoateng one ne mpanyifo enya se opese oboa ne man me enka se ohene hu ana enya ne bibi a wo ye ono no dache ene ekuru puntu ntina ofasa adwuma na sine ho so it me nya mo no so mane paba da bi yese ensakro edura egu eduka se buja bodo so na yeye na mfaso no ayeba no sebi mpredesa enya na Baffour nkwa na enya na bibi a wo ye wo ye Jachie-hene o wo ye Ghana ni o bibi a ofri bia na school de mfaso bebro ayiri paso na enya admission wo de wo enya hostel kura na Otumfuo wo kwa beda saa da Jachie plan so ba ya aboa mampanyifo bebre yetimi afem so bu ha na nka owie elementary school no baby oboko school na nka ho odre afi na maami na papa ebekọ baby akọpe school kwan okwa de obeda ne ade ba pass ba ha no aboa ma mampanyifo bebre afem akoso bia be titiri e Ghana ha MP kura wa ha nyina hono nyina mkoye nti yemfa eno hye mu se saa na college of education abai yeboa ema etumpo a de baswa fasore ba bi beka obia na dia da ye ni se teaching de eyade a nipa bebre afaso e dia be mpanyufo onya wi school abi a o bi ka pese be call school de bi ahobo na nyansi ye ma ko kira de o chete de o de kana ha de hwelo yes na e wo Ghana no menye work bi amfa ho de ba bebre na ye teacher fo school no asisi ase enkwada yi beguma emrante ne mabaa beguma eyade a ebeboa yen Jachie-fo ene mpotem nkanka Bosomtwe ha sanse ye bebie wo mu ba obeduru ha obeto aduane adi obenum nsuo ebu okra na natade obepam itiri obeye obehye mpaboa enso ebeboa ama ye ne ye wa ha no adwuma bia ye kura wo no wo so no obetimi akọwanim ifi se enkora no so no ye be ya ye be ye so no ye benya wo mo ho mfaso ama obia wote krom adwuma bia wo ye bia no eno nso ebekoso ama ye ntie serem mo ma ye nyina ye mmoa na school no emra so afi school no so banso a nyambeboa emenwuma hodo bebre aba enwuma a direct and the any direct obetima trade ho obetima aye pantry boy ada say omuno no aduane ho meka se titru ye ma pa na enya so mfasuo kire se obanya school pon wo ba bi kura no so okwa ye papa no ma na ye kunu mu yisika ma ye ma no na ye yaboa ye ma na ne ma no e de agu kem ne de akọ ntinsanyame ayadom na Jachie-hene Baffour Kwaku Amoateng otoso 9 se wowo anisuade hunu kase ente se emagyachi kurehi ana Ghana nyina na te se ye ma no ya ho keka no yetimi ma no kosoro pa na yeso dwumadie no mu ye se be ya school no ebetimi abaso school no baso a emfaso bebre ena titru ye ma no kra ebenya free so pese wodi nsuo su ti kọ ho ye beto wonu aduane ye beto pese wo pa aduane anoa wo school nu emfasa wako school awie ena yese ye fawo enti kitchen adwuma beto ho na wani gye ho nko na wokwa okopra a wobenya kwai ameno so wanya aban adwuma ye mfoni a wohwe yi eye dwumadie no ne fiti asiemu a bedroom pempenso a ewe eye abrosan a eto aso miensa administration block ewom classroom blocks ewom afa utilities baby a school for no beda baby a principal beda ne nyina aha ana dwumadie no ekoso odan no de say si eye abrosan eto aso miensa na nine kra enti eye school block no administration block and utilities sebe yankra no beto won se baby ebe no aduane ama won baby ebe ton aduane ni nyina ahim if you say college of education there omo ma wi secondary school no omo sa akọ ndo se mo niema no eye papa kakra kwanimu sin
GHS ne SHS no enti ye dankese obi a wotwam bia betimi afa ho na ordinary akohwe adwuma yaye adawro mampo na yenya nipa bi a omoboa 50,000 each nipa be nsia yenya be 300,000 no me nipa du but and so as I say ni tuaye mani ko si 350,000 enti sanyen omokra ka we no de ka yenko animusa but sisi ya ntimi sankom ho oman no ana o si sufre wo so omwai na program ni de ekoso pa se hi ase ifie miensan ko ni fie na mu ani na kwabranto no so oman no so omutu ya no se de we ni ebi e wanti ase mi so nti eni nti ase nti eye sa afi hie mu ni de pese ye sonko nti ye ne na masoro ekuaku mu na se ye no mu nyina edi nsawo so se de be ya nimdie kese abafo peso de Jachie-hene no yenso ebema nimdie no abemu na efe baabi ebekobia omo ka se efe enigye se school na abafo peso de ba no eye school pon a che se wie kura utimi kono mfie miensa mfie na so kura utimi nya degree a utimi di anante akoba bia de aye wonso ujuma obi ama no homodin sanse me na to no megigye kroni nyina to no me na megigye ntimi nim emmoa dodo na eboa ni nyina nsatia nyina anya pede na enso de meka kire o mamu ni nyina ne se enne ya ebi a ye ba be yi sasi ni we ya kire o mamu o mahu ba bi esukuu no mpomponso akwa akodro ntise ne mo anya maaya na wo se wono so odwene ho yi ebi a dabi na ne ba e ba benya sukuu no mu kwan wo wa amoa wa anya hwe o mu so ti Jachie de enso mo bia anim ntise oba na yesi na wo be pesukuu ma ba manto on utwa bi fa receipt bra na yemfa wo be ya den na abeka untumi nka hwe ya mfa oba no so abeka san na nyina ti Jachie na japade si aba na me ba nya mu kwan na ya mfa no ntimi de meka mfa ma oman ni nyina se afi nhyiamu a ye be ye die obi a wo se otwa to obia ontwen ma yie ma ena wakase me betwa animanimu ye yomra no metwa ne to no onye ne receipt mfa nkoto na daachi bi no eho asemba watima yi ne de na ono so de aba kire se me so me boa bi na mese efata se me bai mo fa ne mame Baffour Kwaku Amoateng otoso 9 se ose ade a ojo enu ntimfoni anwohwe nyina no eye dwumadie no na eguso a ekoso nyame adaroma ya pagya eda no eko animu kakra fine eso yesa hia sika sanse edan no nye edan a yesi enene na yejaye edan kese enti enade a ede awura mu cement a ede awura mu ene ho akade a akomu no esopa ti eguso a ye frɛ adɔfoɔ sɛ ɔmomra yenua bi te sɛ kokofu ɔno nso me yini mu a enye ye honorable minister nua kuma ɔno nso abɔ modern pa wɔ edansie ho me ankasa me wofa tieku a wɔ ama no ne ɔno nso so abɔ modern me kasa me ka adagye ɛbɛbɔ empire na ye bo sɛ nyame bɛto obi nsɛm nanka bi a ye wɔ ha wɔ administration block die me ko amasi na me de medina to so ana me de me maame kra dina to so ana me de mabusua dina to so eno ho mpae ne yebo se nyame nto obi nsem na onye bibisa amayen na apart from that no de e say say ye keka yen sase na ye tumika ska kakra bom na ye na ye di Jachie-hene na edin eto so na ade amaka Bible ne ho pa se asem bi a onko bisa Yesu kan Matthew chapter 22 verse 15 go yi na omo ye eto sika ne bi ekokire Yesu se enti ye ho kwan se yetwa to ama kasari ana ana Yesu se mo fa to sika ne mra omo de kire no so ho atri na da so kasari sa de tie dia muntua kaza de ma kaza na mo fa onyankopon de ma nyankopon asem okodu ba bi a ne ada beto e kire eto a esa oti omam na oti kurubu community bi owo bi eto bi a yetua nkasa bi Kristo ni ntua bi ese utua bi nti Paul kan ho asem Romans chapter 10 verse 11 to 11 and 12 me kana sa Paul so kan ho asem se ese yituo ma de eto se no de eto de se oto omam na se yagige to na kasa ntua bi a ene na anya oman bapa bi a ana maka Bible so hu se ahemfo a develop ye Solomon nom Nebukadnezar nom omunyina omo de to omo gige to e de bre wom
ɛna ɔmo di ma ɔmo mind develop yɛ nti sɛ wote wɔ mam ne yɛtua to a ɛsɛ wotua bi wie Jachie Pramso Senior High School na me ni da so sɛ menya kwan akɔ College of Education ɔsɔfo Reverend Anthony Akuokon na dawroma ɛna ɔboa yɛ ma menya akwanya kɔ school wɔ Kibi College of Education a ɛnɛ me teacher ni sɛ ɛnyɛ saa ɔsɔfo na anka menya saa akwanya no nti wɔhene ani so ade hunu a wɔde aba sɛ ɔpɛ sɛ ɔde College of Education ɛbɛ Jachie no ɛbɛboa ama Jachie manma wɔn a ɛwie school no nso anya ɛso ɛmfaso bebree ɛna ɛnyɛ wɔn a wɔkɔ school no nko a na ɛbɛnya so ɛmfaso school no nya beduru a obi a wɔkurom ha biara ɛbɛnya so ɛmfaso ebe yɛbɛfa security foɔ yɛbɛnya bia ɔmayɛ ɔmɔ mbɛno aduane ɔmɔ mbɛdodɔ hɔ mpo wɔn a ɛyɛ kanea ho adwuma carpenter foɔ biara bɛnya so ɛmfaso bia ɛnyɛ wɔhene mpo ɛna ɛbɛnya ne mu ɔmanfoɔ nyinaa ɛbɛtumi aba sɛ wɔhene mpo a ɔno ɛyɛ n'ani so ade hu sɛ ɛpɛ sɛ ɔde saa school yi ba no ɔno ɔnkɔ bi ɛnso ɔbɔ ne ho mmɔdena sɛ ne manfoɔ ɛbɛnya saa adwumadeɛ yi so deɛ ɛmfasoɔ nti deɛ mesrɛ ɔmanfoɔ nyinaa ne sɛ yɛmfa akomapa ne adwempa ɛntaa wɔ hene akyi na ne so ade hunu a ɔpɛ sɛ ɔde ba ɛbɛboa Jachie no ɛbɛm Jachie sɛ school yi ba ha no ma ɛbɛboa ma wɔn a wɔawie school no sɛ kane na wɔpere anaasɛ wɔbrɛ ansa na wɔnya admission ɛwɔ school mu a ɛbɛyɛ easy ɛde ama wɔn nti mesrɛ ɔmanto a wɔhene ɛde ato hɔ sɛ yɛn nyinaa yɛmmoa ne yɛntua no yɛmmoa ne yɛntua ne yɛmfa mmoa sɛ de bɛyɛ ne so ade hunu no ɛbɛbɛm sese no baabi aduro no yɛayɛ ɛdan aseɛ no mmiɛnsa a yɛforo so na sɛ ɛno no na deɛ tɔ so nan no yɛsisi pillars a ɛne ɛnya nto block mfa na mmom kɛsepe hia ne administration block no ɛnna sese yɛgu so a yɛpɛ sɛ yɛka classrooms mmiɛnsa na yɛyɛ no yɛforo so nyinaa nti yɛforo so deɛ ɛsɛ wi administration block no afei ne yɛba classroom last one. Ọmanfo a wo Jachie ene ne mpatamu nyinaa ache omani so sɛ dwumadie no ɛba so a mfa so a ɛde bɛbrɛ Jachie man asanteman ɛma bi aso ɔman Ghana so yentie nsɛm a wɔmode to dwa sɛ ɛnɛ no enwoma sua de ɛyɛ ade ehu hia kane ndo ananka yɛse me papa kofuo be kɔyɛ ɛna me kwa ɛna ebi ni hɔ ɛnɛ de ukura nim de a ɛyɛ nwoma sua nim de a utimi de kɔ ba bia College of Education Baffour Kwaku Amoateng ne mpanifo ka mutri bu mu a ɔmede baayɛ no ayade pa a ɛbɛboa man na boa kuro na boa mɔfra ɛno bibria ɔpɛsɛ ɔbɔbra ana ɔpɛsɛ ɔyɛ biribi ɔwɔ na setene mu ɛno nti wi sɛ ɔmo a yɛ na agya yɛkɔ kakra no yɛntimi ankɔ ne sɛ de bi kɔ but ɛhunu sɛ papa mɔboa yɛ ma ankɔ ne sɛ ne but kakra sɛ mitimi left and right meto afi minsesa ne ma bibiri hɔ no ma ɛda boa yɛ nti yɛbɛda na ase asɛrɛ sɛ de ɔde bɛba bia no yɛnyina yɛnyuntum na yɛmfa ho ɔden sika ne kakra yɛ obia mfa mmoa sɛ de bɛa nkyirima no mɔba no so mba no bɛto de yɛ nananom ayato hɔ no ma ɔmo nso ne bɛgye ho no watima boa ama ɔmo mo fira kyikire bɛnkye nyina ba nso a de minim first school yi hu sɛ ɛbɛboa Jachie man ama mbrante ne mabawa ɛwɔ kuruma nso anya adwuma yɛ because school no ebe kan ye ho Jachie a me ba be kobi me na bibi be kobi a be ma nwomesua so atumpu ewo Jachie yesi in fact si for the two Jachie man ni mo no enyina ye gitum say ye cause ana japas Jachie Pramso Secondary School Baffour no si ya ni hia ya yes amena bi swanso na me kobi ye na me nya boafo an kobi so eye na bo Jachie fo papa into we say ban ye nananom ne ye manom ebeboa wo so ama bibia ye into case wo de ade no ban e nyina ye gitum so on fa sa ade no emra school na baham da Baffour Kwaku Amoateng a otoso nan ase se obaye wo hu se tini college eni krom ha na wo ma ye tini college krom ha makuro nani ebie esama adwuma nso eba kurom ma obia tena kurom ha na niche ma ye nkwala sabio ye ni aye ni sika no etimi ma ye ma etimi kote ni kadi ni bra o mu fakai enko ba bia o betena kurom ha akoskrom ti nana Baffour Kwaku Amoateng so nine ni so ade a wo hu kurom ha de school ni de
yɛ pɛ paa wei a yɛsie no deɛ ne gye sɛm paa ne yɛsi Japas ne yɛbɛka sɛ yɛdi agorɔ yɛkɔ a na ɛdene ma yɛ paa nti sɛ sia deɛ wei no a yɛsie no deɛ baafo na davroma ani gya akyeman ne ne mpanimfoɔ ne mmeranteɛ ne ne nkwakora nyinaa yɛbɔ mpa yɛ ma wɔnom sɛ wɔnom nyere yɛ ho na yɛnyɛ agyapade ɛte saa mfa ma gya akyeman no sɛ Japas bɛpie ha no obiara bɛtumi kɔ bi wɔ baabi a wokɔ a nneɛma a wobɛtotɔ asa afa dropping nti mi dɛ megye sɛ school ni bɛpie Jachie ya ɛyɛ yɛbɛnya ho mfasoɔ ma yɛnkyirima no nso anya baabi atena career education we say nwumasua na beboa ye no to nkyɛn a ade e wo sɛ yesu ehu ni sɛ ɛba a ɛbɛma kromofo no bi adwuma efi sɛ Jachie prams wo yi excuse me to say o call na o adwumayɛfo no dodoɔ na wɔ hɔ no nyɛ teacherfo no adwumayɛfo so o me prapra o me adwuma o pantry ni ade no dodoɔ na efi Jachie ne prams nti we ba we say nwumasua mfaso na ebenya na ebesan ama kromofo adwuma ebesan so abie kru no ani committee for no eba sorry ebene asoro for kasaye ebse Anglican sort them ho na mo hobi na se o kan no ebi ko bitiri ba na ebi obi kan obi a na odi hobi enso ate ene se mfaso ebeba no sa bre school ba so a make I say awo ho bebre beba ha bebre be pedan adem wo dan na obi aba na ha ya wo obi aba na ha ya bo be ko nanim wo ye hairdresser emai beba e ba be yeti nye chatefo nkwa na be yeti school for ma na beba abe yeti kama wo ye baba so a me ma ba be twa yeti o pama de a bebre fasoro na ama fasoro no ko nanim se be afse na wo twi bia ka pam ka baba ko pa school for no ba be ko nanim enti nya o so mo ye nuane eton no so be ko nanim na me school na me aduane nto na kokonte bi ho asema ba we to bi edi na so a odi dwa no na ekọ nanim edi kan ye beda empanyimfo na se o madwene Jachie kuro yi ho na omodi school a enti se eba Jachie kuro mu ha na edi kan no empanyimfo se o man bia be kọ nanim a na ejina nwumasua so nti ena me bo ye mpanyimfo na ba so anamo a omodi nkan tu a omuguso a omo pem ko mani mu pemwa na ade ba ko American se eba no nwumasua e de mfasodie bebre na eba edi kan ema kuro no kura gidi se teacher training ba Jachie a mfa se obi wo Accra na ope training college akwa obetimi anya wo ha ni nyina na eseli kuro no eto so bi mu nso bema like marketing etwadi akoso kuro ni mu obi abenya ne chefa enye ba akofo nti eno de eyade papa ye bebo ye mpanyimfo na baso emfaso a ewom titiru me a me de mo be example ana se insusuye me baba akokọ wi ni banana ya nokwasem osema didie nya agro ebe ma adwadifo of passport busa me hu ya pa ema adwadifo beton ade ye beto wo kram na school ni nti sabi obinya ne pie ba akomienu bi kura na obi spa be han ema praga titu ye mabunu ya de omo fo mo hyem wotwe praga be nua be ma na me ba obi ba so obafra ko hono mu ni nyina ebenya mfasode e wo so ye di dwa koton ade ye beto bibia oboto bia so ko ni ba said Japas ene o say wadu twumba beto ade sa school so upon so bia nim say ebeboa no so beboa pa me pa chaw ye be fa securities ye be fa bia ono mo be hwe school no ni ade ni nyina ye be fa free Jachie kuro dua yi mu ti be ma emrantie ne mabaawa no so anya adwuma pi aye se bia nka osole a obeda no si afa adwuma na se be no aduane wo school ho no mo kitchen ha ontimi na bra ope oba sori no akoye adwuma na bosumi so a onso anya bibi e de abafi nti mo ane de menua aye sa abe no bibia bebre e wo so yesi school sa on ye bodwodwa no e ma de ton ekoso edwade ekoso e boa ma
oton bibia yeto yatutu akwan yakoko nkuro so ne aman so ama yehu se ade ba kurom a yemfaso ma kuro no mu nipa se benya de oso da yede ade ne ba ene nko na nya so mfaso ne mum kuro no tini ne mu nipa nyina ne nya so mfaso enti ebebo madwadi akoso ahyen sem ka sem ni bibia hostels adan ne ade nyina bebo ma kuro no tumpon tie ne so yade pa nse yehene aboa ye nanse wo nya ni so ade hunu kase ente sa ya ma e wo krom ha omo to ade wo dwom stores obi biara wo ka kire no anani age ebeboa mmemma na se yeton ade aduane enema bia wo se student hia na se yetimi tonton a ya tonton dada enti se omo ba na se omo pebia na ya ye meye wo bia megidi se omo beto am ye nya sika ne yenso yetimi de etua ye man to se de be ya baafo ne ne mpanifo ebetimi achichiri Jachie ama Jachie ye kra behwe ebeboa ye nyina ba de ebema me so madwuma no akoso ne ze edi nipa ebebe kuroma because obi be school won't me free enko ato so wo kwa unit me here no bebe wa ma me here obeko obi fo from so shop ye ma me mun so aseve omo ye aduane ye nneoma ebeboa ye nyina ti to me ne de ohina ya de ti o se ye nyina ye de akoma pa enenim de a wo bibiara wo bia e de support wo hene na bibia koso se nyame boa na se school ni ben ye ne ye bia na se obi wo Jachie ase na se ye posti ni se onko honko kira de e be boa because enya afa na okọ han dan bia be se at station because honom no emuwa free hanom ekọ training college wo no emuwa etino ehunu se at station so e be boa ama ye ne adwuma na tumi akoso because omo mtwipra ge okro ma doso boys no doso it is a school no de yetumi wi a e bia station bi e bi lodo ko ne bi nso ekọ bi foforo ebe boa ye pa ma ye adwuma na akoso because see no ye gusu a ye kwa empai bo ne se achakra no nka bia nka afi na wie ye kra na nka ye wie school na nka be boa because youth na ni je frage ano no mo ni je ho pa ene honom no nso no school na e ba honom no ama amanfo nso se sisi adan no ho dodo na ye hu se development ba profo we sisi dan je esa na be boa ama ye adwuma no nso no akoso pa ma frage afo no yenso ye hu se da bia no ba da daroma e binya de ye bedi because school no e ba be boa ye pa de nkenya be ba ye adwuma no se fa se ye adwuma kura ye printing press yi e be boa ama adisua ne school fo mo beba mu no omo photocopy omo printing bibia fa printing hu bia no e be boa omo ton aduane food vendors omo wa abonten omo su adwuma be koso omo benya biaye ebi wo ho aton aniane ama omo nso omo nwuma no akoso fa se okada drivers omo nso bebia school no wo no ye far away from Jachie town ne kakra so obi free we bi no oba no osi Jachie a omo su nwuma nyina no ebeye mpunto ama krono etumpon kakra school ba be boy pa de we yiri ni we no mo ni na o ma ba be ton ya ma wo ho ama ya de o mba board wo mu ka ho o mba da o ho be ba o me ton nam na ama ya adwane bibia nsuo drink ni na be koso so ni na de puntuduma be ba man no so ama ya freme awudu bonga wan champion to hargan hurgan obatuma freme frankman yeah minyini paketo na kuruman so no kurini atine kurumu ke anti aburo be papa bi she na ba ewo ye mparso so o she animugie yeah o she animugie se bibi se aba ya mparso so anti school there adikam sin guru American phone bibia wa wurisi mikim nti amon sia de amon fankeme wow adikesin ayadia kirsia de mawa yangi wa buro ben free wonsia wow nti yade me riskate se 100% de Baffour woni ne man gine hono 100% me gilizu na me represent se me gitum why dey pass so adwene oman no ho ene youth no because enyo said odi gaga onyi bia o oyi bi wono mo no ne sa so beton ni na kwasi de obetwa ne cancer udwan no ene hia no ba ye nyini de wa ama sa de no nko an de
ɛne nanim no adwene ngomasua ho wayɛ adeɛ nyame unhyira no na baabi a onya saa nimdeɛ ne nkɔso a ne nɔɔso adeɛ wei na yɛyɛ no ɛnyɛ sɛ bi Jachie-man nko a ɛsan sɛ obi wɔ no mu a na obɛn sɛbi no wani bi ne bɛnya school afei na ɔkɔpɛ school wɔ esrem no ho a si ɛhwɛ aha no mu a yɛ mpɔtɛ mu akora no a sɛ woyɛ Africa Training College woyɛ baabi a St. Louis ɛwɔ baabi a Western College ɛwɔ it is nya saa College of Education a ɛsa bɛn Bosomtwe yɛyɛ a sakora bi enya school a ɔwɔ Bosomtwe so ɔwɔ Asantehene mu ha mpo wɔwɔ Eastern Region ɛbɛn ɛsen sɛ ɔbɛkɔ akyirikyiri a wintimi enti nye Jachie-man ko ne yɛyɛ sɛ obi biara a wotemi nka biara ɛde wakoma so sɛ school ehia na sɛ wɔwɔ mmoa bi pɛsɛ ɔde bua school no yɛsɛ wakwanya da hɔ ma wo na mmira no nso a yɛahyɛ ne nso dura yɛsɛ sɛ obiara mmra ne nyinaa nka mom ne maboa ne nyi bi moa ne ntimi nye College of Education no na ɛmfa nhyɛ Nyankopɔn ɛne yɛ nananom animuonyam adɔfoɔ pii aka nsɛmfua baako mmienu bi afa ehia sɛ obiara bɛyi ntoboa ne bi aboa ama dwumadie no ayɛ kra bɛhwɛ dayeso no ba mu saa na yenya mpanimfo bi wɔ kuro mu a wɔn tu wɔn ho si hɔ sɛ wɔn bɛboa ama dwumadie no akɔso a wɔn yi sika akɛseɛ ɛde boaeɛ mmere bi ayɛbɔ mmɔden sɛ yɛde ɛna fofoɔ no mu kra na ɛwɔ nkran a wɔn firi kuro mu no ɛbɛta yɛkyi enim sɛ saa na me nua wɔso wotie me wɔso betimi de wo nua bi free nkran wo yonko bi free nkran anya nkran ko ase baabi a naka Jachie asɛm kyerɛ no na ɔte ase a ɔbɛba na ɔbɛta yɛkyi menim sɛ afi yɛbɛkɔ yɛnim asene afrasɛ mede Dr. James Adomako me nareko ampem madamfo nti maye associate of Jachie nti project here mo kan wase medi akire kakra at least minim say deba ya de jejen to bon maba beye mienu na memi fi say ya adepa oman bia nani ewo adesua ho no eye oman a ye boa na esese ye boa minim say ha schools bebre e wo ha nkwala no bebre ebe wie school na fe school a eso moto aso no na ho aya asem obe qualify enso unya kwan enti say nananom se omodi College of Education na eba ha be fi say ne kwan so ano no nkwala ne pi ebe qualify enso competition from the whole country no nti no munya kwan enko but e bi woni feature ha dia ne eno ane say odin application akotum na eno so beboa e be produce teachers bebre mama ba beboa kwa mede mani fa Jachie me hu kwala nketenkete bebre omu nyina no ebenyi eyi omu be ko school omu ko school wi a adwuma omu be yakra bia na ehwa ye di but college education no wa ha omu do mu hu be wuram anye eyi kra no anye hwekwa no be kira de kakra asa omu asen atoa so akosua de foforo afi Easter nhyiamu no ebre no aso efiri eneya kwakwasi ede di yanim April 20 2025 ayo forisu bosomi ne da etoso aduonu abrabo nondumienu yenyina ehia wo Jachie ne de oman hyiamu ahyehye so na yafe yasa yibi aboa ama College of Education Baffour Kwaku Amoateng ne mpanyefo ahyehye no ne nyina abam de mesre ni se obi nka se ebia ohene na anya obi nka se committee na eye no na anya kakra bia wo benya bia no mom yenyimwa na wuyi teku mi simpoa wuyi kapre ne kan nyina abomwa abes kakase amadwumadie no etimeba ebeyepa Jachie-fo wa kwamtuom ne wo bia Ghana fo yesremo mo meboa yen sade ebeya ye betimi awie school no fi se school ya yensi ma Jachie-fo nko yensi ama the whole Ghana
nhyiamu yi mu yɛde dwendwen Jachie mpuntuo ho no ne yɛsa yi bi boa ɛma College of Education Baffour ne Nananom atenakonya ne Jachie mpanyifo de asi ɔmo ani so no ne nyinaa nso aba mu afi bia edura yɛbɔ afɔre na yɛyɛ nhyiamu sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛnya sika ne yɛde aboa afi edi nkan yɛyɛ afi ɛtɔso yɛyɛ ɛna deɛ ɛtɔso mmiɛnsa so yɛayɛ na nyame encha adom yɛyɛ nyinaa Jachie man omomoa ene nkakra omode ba no na ama yatumi ayesa enti yesre omomusamu obi se classroom na betima besi a betima di wudini ona na dini o papa dini obusuani dini wan kasa wudini de mehunu se enipa be gini dini keke wa mepanyi nkyere enti individuals bia no a wa betima besi bibi satellite ana upase di wudini eboho ana say classroom na ba na we do na to so administration block ana say enso na ba betuo asan say yenya ni tua say school pon de eno so ye kromu ya saafo no ekwada ho ma ho ne mpo so etimu ye bibi ama no bro so a o ma no wo bibi say ya sase kura de be chew na say bia won so betima besi hostel na dache won so da judi say wo be boa Jachie College of Education ana o ma no so hye won manyam chew bibi ana won so watimo di aya na no so timi aboa eti eto nsafre obi biala o ma abro chire obi biala e be so bra na be bo College of Education no na ntimi entumpon adacho nso ni won mu a osenya be media kayo obi okra na nyame ato nsam o ma sika obetimi di aboa wo ba ekwan bebre wo honum a yebetimi ahyo animonyam yebetimi ededan bi ato yebetimi ede lecture hall bi ato se wo pese wo si edan so man a ededan ni nyina ebeto ebi a na o maame bi afrimu na o pese o maame ni din ensesen wiase da ebe ma ba bi asidan na do maame din ato so odo papa din ato so na dan kwa ma bi na obi twam ahun se opani kojo mensa ne maame adwoadan so a dan we ye de to no e wo dwuma pa maame be wiase obeye nti ti ye behwe mo nyina mo ani mboa na ye mpagya dwumadie yi enkoduru ba bi a ye nyina daachi bi ye beka se ye nso Jachie abakosem no ye ka ho bi pa ye de samanfo ye boa wa obetimi aboa bia mana koso no e betimi aye nkae ayibi ni atwetwe din awo so bia moa kakra ode boa se be ye beduru brebi no se yeni ho ana ni bi ni ho kra omo beba no be hu se mere bi atwamu enipa we no mboa ma enya college ye ba ye ne bete omo a omo boa ma omo di Jachie Primary Secondary School ba ene nyina ye bo omo din ye djuma pa o ma de osum na onsei no ye nyina motrada nyama bi Baffour achi afi hyiamu ya beyi titru sikaye ene ye no se ha ye nyina na ne ye danketwa diska ewura mu no eso pa nti no ne ebo amanfo eham se omoba ebe ba no ma banhyiamu no be yiska no se de be ya yenso yedwumadie no ebe koso enti sabre ya mekase na meto mensafra adofo aka omo free Jachie omo free Jachie omo ti Jachie so omo nyina mra na omo mra ma bua se de be ya college no ebetumi abaso sanse college baso a enema bebre ene de bebre kurudie afibia yeshia na yedi ntobwa sede oman no ede be atai dwumadi a ede asi eni so na for the past 2 years and I'm fame no etwemu no yedi si eni so se ebe College of Education na project kase anenti minim se afi ani mfie kakra di eni mu die emre bia ebe nhyiamu bia no ntobwa bia ebe bia no College of Education no ho ntobwa na ebe na yede ahwe se na ebetumi a ate yensa free hontem bi se me mfia but me kan me ba me kakra bia na media atom nti me a me ye hoho kra me support ya na wa o ye o man ba so support empanyin sei de opa bibi akokotoko no yenye na bro enam sai nti yenyina yemotwi ne nkotai Baffour Kwaku Amoateng otoso na yachi Easter bosumi ya ne de toso aduonu wo Jachie abra no ndumienu abo
Bafua Amoateng Bafua Wa manta mwana na osadi kamfua wa